hot bite no numpa mu kase sompa fie de no eno enanwumre ne braso a ye bie ensem no na niwa ede akwakosi ne namurumu ama wonso o chefe wo mu wanya esanse se ba hot bite so a asem kono ye fa firiniti ekosi ne nase ema emunkomo bia no ye domo asuko ye mfa na ase piesie ema professor Kobla Bochi ne dom se for God and country won ba so moman no ene nyame ewo ne kwa so pepsodent enyimrei won na ekuta yemu osem kan kire se wo ya ba akono no wanyo mienu a wonya hwe ene etese de wodware wi aboto pada no wayi mframa ni nyina ehuko pepsodent do the two anopa fachu se ende wo bia beyo enyunu dwonsura wo kwakoda eno so fatwi wutwi a enya aposi bia ene boroso bia ne mom menye pepsodent no eno ene obi anim eno nso na eyese ne yie na amawura haje no etimi atodwa na atodwa wie midimafo heba center anwumre wodi mayen ewo hot bite kase so sada ena time heba mixture Dr. Tafri Jedro no what the time aso yasene na yesomo ewo hot bite so abusua efri sompa fie no yabo yewede no ma enam just hot kinkenti live ewo 93.1 asante meja atu mahwada braka babia sompa TV 21st clinic wono ehwa ase na mekan ayiko 100.9 wode ma asante micro na France abrochima mu Paris adamfo pa radio wato apeten live ama bibifo ho nyina no wo mo jensempai 101.1 takwa sompa takura de sompa ne 103.3 wo mo watachima nyina efa bi sompa no 106.1 FM sana wo nkransa na afa no nso ye bono pie from ho 90.7 sompa nkransa bono na hinkro esunyane 98.9 alaji be kwa na abro sanum wono nso to apete ema hafofo nyina enya somfa so adwuma pa ne sompa pa ne nti doma 100.7 wasom ya woto ede apete doma mamu aja usu be ma ne dom sabra kro na sompa 101.3 wono nso biebiem ewo safa ho a decoder na so ba FM stations no wona busia won sabe kan yen ne mo mfimfini mantemu a ye wo mankesim kingdom 106.1 FM www.somponline.com ensemi nyina yewura tabo ata achechira koto okwa benya bi na wakenkan owura St Augustine wode nam Facebook wo Sompa 106.5 FM Accra na Sompa FM live YouTube abi ofa kwakudo nyina mo wo mode ekwa amanone ma amansan efa bi no na abusua triple mani ajapia APAM DADAA enche bia na Sompa yakase yebokro ya hot bite so ne pono so yede ba betumu bra na yamane boni na ni abre pa ba bedu ewo afa ho ni nyina ya asante mamu afija kwa abre tifi asem na mekan kwa man dua ponko afa ho timamufu ho no wo musu pa na achechefo wo ho nso na wo mo chese no kwasem ni se ye ka de ye kapa eho no wo musu ku dan no sabi babia nkoda no kura ye kire wo made no achechefo beda no aye owu amana pantampa bia enam saye so ema sankomoyi yenya boy ya wo sompa so no na ban krache ye wo mpotem ho wono kuro ya na asemi efoforo no ho a nkomo no kura e bi fa no ewi e wantena so eno na wo boy kira masesei ba bia na wo mo kase teachers bangaro no aseye enti achechefo nye ba bi na enam so amade kirepa no entimi nkoso ewo kwa amadu aponko ne na afa no assembly no atimi atiti ne bowirem ama make say wo makwa akoyo bra Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na de ebehwe emfoni a enche bia kane bi yede to so ewo Facebook no so kire wo no ene enti ayehwe me foto ye kura mi na hwe me ne obeka sampa urade aye bi nenso urade ade a wayo no efija kwa bra tifi Honorable Emmanuel Jackson Aguma wone na sambiri ena yes adwuma no na sankomoyi de wonante ye pempam nsam no kotoku ekotwe beto pono so no yense nkyere ni ba bedu asante mamu de asam no je ankwankowu ekra no meka se wo ahoma no so ba ma adwe Minyu so APAM na waboboa no ehoboko de boko mo Sompa fo so se ye mo waba so pa sa na wo mo wo kwa ma dua ponkon so se
wadwuma pa a wobɛbɔɔyɛ no sompa no emu akatua pa sesi asase e manifeste na miwura asemi wa na ade ba beto opono so se wode kane no wo musu no ebeto enne de yi a sese wo mo kyese ona boaye bi na wo so wo mbo abaso pa no wobefa firi hin na de abesi hin sese ene ma asesa APAM mame na wase na minchi atiefu ayitie sompa ena anwumbre medo mo tufa edo mo adwura santimantem ahinkuru kumasi na medo mani ekire eye dua ponko na dua ponko no APAM sa wote ya obeka se bi eye kura bi ehekiri sa woka sa wo kwowa wotisi ahinkuru na wafaka esikwa aman wonya dwuru kwa aman a wonsani faso mfuturu kwan na da ho no wo faso ten sisi am no ka se mfuturu kwan na da so ye mfuturu kwan enya de se ekwan no kura wo matwa so na eho na mede waduru sisi na meka no se bia ponko asem de enye na asem ne beka ya bohu dawura ewo sompa kase yeso na mede wo firi ase ewo eye bia ponko die aban school ewo ho na omu teachers man group bi last year me call ho no ade ba ko am ko hu ye ne se na che se apan agi school mu ho afa aside no kura no teachers man group na ewo ho no che se apan agi siri ni su nyina jonso ho ma che se obeka se teachers man group no kura sisi ade o matu na jeje mu a nka enye ya nsa na se ne wa wo kan no ade hye tie me entumi camera Facebook no mmewe ena me di mani ko hwe eye dua ponko die teachers bangule wo ho a APAM district assembly no abomode apentini hirebe kama na kan se tidia anka se yi nka teachers bangule na nka teachers a trade wo dua ponko ho no na omu kamu se ba bi ombeda ye de hama omu no sisi Emmanuel Jas na guma o ye mansi class no ka se wasi akohwe omu fefe a eneme ko ho assemblyman honorable Lambert Osman nani ajepa na obo aguma abaso no obo sompa abaso se ampa yaya ade na APAM meka se teachers bangu na uhu ne fefe sa no kuru a eye dua ponko no eye lecture area okay yewo kofin tikurum eche dua ponko lecture area na se yewo kodi abenso ewo ho ansa na dua ponko no ankasa eye lecture area no na san nkurunkumanya meken no omo wo nkurunkura ehyehyase a nka wo ka eho no ye to aba omo kowa eho ye polling station na APAM me ko ho na de ba ko a me di mani ehu na me de maso atofom na afa de medidi nkomo akosie ne se kuro no eba no kuro adwuma a omo ye pa koku ahodo a ye te wo mamu ye bi firi dua ponko ho eno da nchen a efumu adwuma bode ene banche manken ne ade a efiri ho eba boa madwam market day ebi kura tumi edi bi free dia ponko ho edu mani kire abofo nokre nanso meka se ene ni gina fidikasi so aka se dia ponko man omo wa hihia mpa ye a saban etie mi a o man na monoto no fa na ni kire dia ponko me meka nyina kozini se ekwan a efiri kwaman ekodua ponko eko kofin tikurum ena afi kodua be ho no APAM enye ba ku sei me ko ho bia no a APAM meka se me ti abubo ye chi ne de meko ena me ko abubo ya na me fa ko ye me banso ena mtie ya assemblyman di moto ebesi ni we bi se ka kwan na ho ana ka kwan da ho okay menso ka nya adwuma wo ho adentia ekwan no enye APAM sa bia ya miken se adesa na se uhododo ana se uhia bibi emergency a unya ka ma ne mfa abobo ya no kura no a wo frɛ na ma na befa no ebo a obesa agye wo no APAM wan kan tire wuntumi ntia yemfa no nto we omo kwan de na makan yi kura ya miken wo mu nim kanea kanea ni kuro mu ho APAM obedi edi se honorable Jas na guma kuro ya 2024 me ankasa me di mani di akire aguma akwa akosi chip compound ewo kuro mu de amomo ebra wo ko bia no APAM me ankasa me ko bisa abere mi furu kuro mu no na anwumbre 8:30 to 9 enso same no ka se chip compound no enye adwuma
Inti se uye batan tobo ba tobo dia na ama chip compound ne nya adwuma apam me no work say e kwan ya da kurum ho nye kanea eni kurum ho okay inti se kanea eni kurum ho na chip compound ni si ho na omuni nurses quarters bi on beda mu dia ene e be yedin ene bi ko gina kwa ho am ye se me pe abobo ya kurum ho mi gina ho more than 1 hour 30 minutes na mi nya abobo ya ni bi 1 hour 30 minutes na mi nya abobo ya ni bi inti chip compound yes ho bibia ye set omo tie mi ntum kan ko Facebook chip compound na da ho ye bia no anka me no ka se nka wo se nurses wo ye adwuma no kan ye ni ho nti omo kwa adwuma omo ko ye ne sen kwan ne nye okogina kwan ho be de anya abobo ya ni bi kura ma na tena kire de na ko no kura ya eno na obi bi sa se nti ni sei no se yakosi chip compound da si wo no ye ni se district no ewo health director wo ha nko mbetumi aye nhye bi so ne anopa bia yemfa nurses nko ho no nko tena mu enyumre ni akofa wo no ka no akwa mo eno beboa ama apomodin ho hyehyɛ na akoso me no ka say wo hwɛ video am de bae no a chip compound wo masi awi a anka this time round nka omofo wo ho no omo nso fa so ka kro mbenya wo mapomodin ho no nka nurses wo ho mo hwɛ ho aye ho adwuma no isi ehu ne nyina na afu sei ehu afu na desa na se opinfo bi na wo kanwa apam ye na to abobo yem edna free bia ponko ekwan no a enye no onyuru kwa aman no na akola no sebi wawu akan yem adapo ze obatan no bewu kwan so apam bia ponko ameka no obi tie ni obey na adwun se bia ewu akiri eni akire kura onyuru kwa aman a won sani faso futuro kwan na eda ho no nti draper ambre ho no sebi ompanyimfo ntumi entofu linyum na omu nkotwa kwan no so ma kwan na nya kono akuyafo wo hokura esu kese se omu dom no ba ezi na so omu de bebedua so a se abobo ya no ama no omu ntimi mfa ama wo epro na se akuyafo bro omu be nyina ayekwa mo ne ye kan se mpanyimfo nsi mebe eye bia ponko kofinti ne kodi abena adehye wo ho ebreye bo amedase na saasem we ho no adehye a wo mo kofinti kodi abe ene dua ponko asem a wakan wo mo ankasa no mutu a wo mo to ye no yentie no bi mra ha no de omu fompa bi ti se maya o ya mo kwa wo su yi ha no kwan no so nsa anya papa nti ma ye face challenges bebre ye kwanye na hospital no so ye mi se be ya nipa no ho dodo na obeba beje ayarehwe kire itwa kwansini be se be over 4 kilometers asana waduru the nearest hospital nti ama ye face challenges bebre nti ye be srempa for se omuti yanka o mebo dua ponkoman na ye bre ehunu amane kwan no so no sansan nye nti wokadafo na omde ye be ko ufle taxi so omra wono nyaade so beba ana wokada no so no onfa wonkoduru ho no mo so na bia utira nye yi a nipa no afirim asam no eni anyane pa o wei adehye a wo mo wo dua ponko kodiabe ene afa ho na ate se wo mo eto wo mo no mutuo a kire wo mama ne wo mo hunu ene makwambone nti na nso ni nyina mu no sade ba di kan ebo so kire se honorable MC ya wo mpotem ho yewradi isi wabo adwuma pa ama sa teachers bangle no a na empa na age so afa na achachafo kura suro se wo mbedemu no ene aya akono aye nika pa chip compound a wokokosi ewo sampotemu ho a ene entimi nya adwuma ne nyina ya se kane ebi ni ho afi akwamboni nti wokaso obi nkokora na wabo ni twapata na eno nso no wo mo de sei eto yama ne bofo anim mafasa kwanya so na mada me DC asepa onawo ina Jackson na guma me house school ni high teachers quarters ana school ni se ko tu na ni wa ni me hamo ono akasa tubo form ombe hwe ana wade ose yo no se de ene wa behunu se ha no man se saba ha
so you have my come or this is how my catch some performance me do masi omo nkoso na omo aduma pa omo yin omo tonkoso na omo yin emwa oh my Ghana me say there is no excuse to change bi abeka say abaya aboka eye de ente say asi hanom na abeka say wo meda ha de na say wala wo pese e to kwotwene ba bia wo mpe asam ni nyina na waka no enti we eye teachers bangalo no won masiesie ne kama na wo busa se wo hwesa de ho aye akonoi na se wo mpe ho na wo nkwa sane na obese ye de ukoto twenhwene mu a ene wo na ape wo betwa be kwansini eduni akire ansana wakwa akoduru suku mu na wasanse mi ho no maye mompire mpotem ho na duaponko assembly member wona ejina wo mo na mu soma honorable no wakoma wo mo assembly ho honorable Lambert Osman enkwedi nkomo na yemusa se kane ayenko ho wo mo chip compound na akwamboni ku wo mu no assembly ho ya duaponko asem wo mo nka ho ana honorable temenka anyumere sompa hot bite ni majoe ejo kan na duaponko ene na afa ehoboko de jana na oba yede twede ampon ase afija kwa abere atifi de enepa ene firi hoeba nanso nkomo efiri hoeba yi titru ene duaponko enye nika yese se mo kwanti niam kura amode beba te sa abofo adwanom ne bo aman no ya na aye bibie ho no kura bi wom sa fanyi kase no kura etisa ya kwanye ye ekwan no de ya mian kureli aban no wo no mo de bia nanso so ekwan no so ne challenge ya isu yefi to ha na moko assembly ewo afija kwa abere atifi ho no a ona bo abetena agwamu no duaponko asem ya yewro sma wo nka bi nkyere wo ma wo hu ne yekoso ana moko asem mo fanyi ye kana jawa udi Ghana ya manyo sem no obeka na se nipa so obeba be ye na se wo maya aja obi be se ni need to me bia se metimi akofo so no so wo mram be na so da bia me ko manim me fight ya se wo mbeba be ya mo mo yesa se opa asema ka kire nyame a na aka kire mframa ene enkomo no aduru sompa hot bite so hawa hodo a mo fam ewodua ponko ne na afa firi se obeye assembly member ene pemo amapemo a ne atotom ayeyi a omayo boso de wo mo ntimi nyoye nso no kane nyina obiri ni yo opanyi me da wase ne akwanya odi amami no kwase NDC aban ba akunya so the case when you be mo adua ponko na me bo anan so aka de aka na edo so na you teachers bangola atiti apansam any school Diana and so na any in good condition the assembly koda you ready see obey mo obey no biti amaye ana you ready see ko ya tama na onya me DC no one ne NGO BBC chip compound ene ma gepon kofo na ki nim se aja wanya be DC prekupe die nka ba na nka chip compound nka ye adwuma ma e bia ponkofo so nya ahoto na so besi se chip compound no e beti bitim di die mama ba kwanya na me kutuma se Ghana regional minister Deura Samuel Dr. Sanka Mwakwene ana EDC tewedi wadawuma omumra meye mwa na omufya kwa mefaso a chip compound no ana yakwan na enye no omubaba bi sisi amaye na etoso mienu so enyina munkani anso inibi ise national grid nda so bi da nti esrefe omumra meye mwa honorable Osman na mekase dua ponko light post wo ho wo mfa ahomangu so na no ye po ben no light post bi ania sa na ana ya meka no ena de e wasa mu ma meka me nsema kan nyina kade hawo nyina ai
I say Ghana no amayona ye no I say yenti amanyesema ase previous government na ucha mu no ono no be say bo say yento abama no 2024 yento abama no ye MP that time Owuraku ona na see am prepare on MP Sompa FM obe share bo say yento abama na no de light bebre ni yento abama na o fa light no no mo di force no be gu kwa man Chase yɛto aba no na sɛ ɔmo wini odua pɔnkɔ a ɔmo brɛ light yɛto aba no a ɔmo wini no ɔmo abɛsesa light no na firi post no na firi kwaman ɛsa de kɔ dia ɔmo de eti dua pɔnkɔfoɔ deɛ yɛni kamafoɔ Tobo Honorable Lambert Osman Assembly Member Edema dua pɔnkɔ electoral area was 2024 no 2024 no MPP for ka say motoma wo mo de on bebre mo light e mo de light post begu kwaman na so man to ama no wo mbesesai enti we Honorable Collins Adumak wonim so onimo eno de mintimi nkire bet sa pepepe na asem no etie na eba sa na mo mbe ne motuo anamo no de za ja so Yami Adawuma, Abaya Sasa, Yesufu, Abaya Boya no ba, DC, Wabaya no ba, so bebre light. Na say empty that bay to the light in bebre no. And also say what GBT. Say mo akwaya enye, mo nenkanea wo ho. Chief compound, Honorable Jackson Aguma, and a dom mo esi bi ma mo. Enyanye adwuma. Okay. Enti se koba se obi hododo no e wodua pɔnkɔ ahemfa na mokɔgya yarehwɛ yɛde no kɔ kwaman na kwaman no krampo na yɛde no bɛkɔ no ɛnam sɛ kwan no nya no frɛta to ɔmba enti yɛde no tu bobo yam anaasɛ yɛfrɛ okada na sɛ bɛyɛ krampo okada no so krampo bɛba no ɛno so saa yɛ asɛm foforo ɛne ɛna a wokasa wɔ Sompa so yi asɔye hwɛ apomuden ho nsɛm so ya yewura ka no da no wotiw mempeni ekɔ akwantuo no waba wotie e wa bankasiem yewura Julius Zebra no munyina etie fa wade hiade eto wo mani mfa Sompa so yetiw yo enti redie befa kwanya so na ja yewura His Excellency John Dramani Mahama minim sɛ ɔyɛ Obatampa a wotie oni bi asɛm sɛ wɔte menka na nwumre ya dua pɔnkɔfoɔ yɛto aba no 100% ɛde ma no ɛna Honorable Osman nyaadagye na kyerɛkyerɛ hɔ yi o na nneɛma na megu kwaman ma ebewie ne bia na mo hwehwɛ ana mo nhunu dua pɔnkɔ wonya duru ɛhɔ na wobɛfa he na wawura hɔ dua pɔnkɔ no ɛwɔ apigya kwabre no na woduru ahinkuro no abranchi akwaman uduru kwaman na wobadua pɔnkɔ enti yefiri asantema mu a yaba bɛfa ahenkuro ye bomu akwa kosi adwira sakyedum ase yemfa hen ofuri on say nya afida fabre north na me no kasa yi okay anti offense ofuri kuma se ebeduru ahenkuro a offense uduru ahenkuro a okay now branch akwa kwaman bo man kwaman okay entuduru kwaman na oba bia pɔnkɔ and yeah what fija fabre north district enti na mesre ewura mampanyin sɛ so tiemi a na regional minister ane ne mpanimfoɔ sɛ ɔmo mɛyɛ dua pɔnkɔfoɔ mmoa na dua pɔnkɔ yɛto aba no yɛto na 100% ɛna ma wo mo nti ɔmo mbra mɛyɛ mmoa so Honorable wakasa yi yɛsɛ bɔso ba enema ejapaye assembly anamon bi a yɛsɛ wotu na eba nananom ahemfo afamu nso ɛno nso nananom nso atu anamon bi de atade awuye yachi sɛ de bɛyɛ betimi aduru bunu mu ntem no kwasɛm bia pɔnkɔ no akɔyɛ kuro ketewa bi a ayɛ yɛnhyɛ ni di kuro a wɔda kuro na no okay nti ɔhaw no nyinaa bɛsua me assembly man so enti ama meni ahotɔ koraa
nti nia na matisa me di bibia abo me bo na ja me ne me committee wo na ja ye bokuru no ho bra Honorable Ubedi Assembly Member Oduaponko Afibemu na ubaye no na ni state tesen de na watimi dia ba beka ho ya sesie se obese wo tworo CV na nka beka se enam wonkom oboso ene wanamuntu no lobbying skills ene Oduaponko fo o manya firi omosomo na bo ho. Okay, to about 2023, in fact, 2 years in now, to about me as an assembly man, my 2 and a more degree, far is school. If you do a school, there was a unit classroom and an office. Now, still a beer in teacher school. The next school, for the Inframa finance, the Pijana to action answer. Now, make it come and fast. I told a meta post, Makumaku 19. Eddie, CC, Piles, Emma School, said they am from a far incident a dinosaur. Emma, baby, so I had to talk, the tall cement and so, patchy, hold on. My teacher was also, no, you need a kunya from Matanaso. The new committee was also Akakai and Sassy, a jay, a Kuyapo. Also, the two plastic chair, Makuaku, and a table. I, the my teacher, once class. Mo, so far, so good. The buy, Kakram, so much near Abwa, the crew. na se uhwe Honorable Emmanuel Jackson Eguma obedi DC na adwuma awoyo na wode toto DC fo a abakro de why na abeka se mo ka asem a wotie ne ntem so. Oh, and you met Jackson Emmanuel Aguma because Oba in school, I teach Pansam and I teach Bangalore, so I teach Pansam. And yes, you the community now, so broke community room. Now, we young you no. I jam medical to the Limono or the two so am I. Now, and I teach Bangalore, so our barber will be Jama, they say you will draw. I come. Never going as the Grana. Babona baso. Na want to aso ni ma pa wa. Mo yes nipa ka na chi asempa ya won tante se emu asembone. Enti ma memfa wonsi ha na Honorable Emmanuel Jackson Eguma ye ka na asemi o ahoma no so na fe ye mmompini no na ye nni nkomo no de efiri ho. Enti emfiri ho nkonkosi no de besi a kire bia na ye besa ba onchen bio. Enti Honorable Lambert Osman Oduaponko Assembly member, yet was saying you and obre or hot bite so. Wonderful. One no and a assembly member. Emma this year, one more Oduaponko. Ye wo a fija quabre, a tiffin abantu opesiano so. Na dear wo German penny and nemu, a one potemwa. One more churchichra, Yedikobo, Nabobuano, a Honorable Emmanuel Jackson Eguma. One na aqua one wama, teachers bungalow no. Say, aya baby a won betimi atena ma na yeyi wonu akura nso na kosi chip compound wo ho a enkane yanko ho na akwamboni nti wo munyanya health practitioner bi amfa no nko ho ona bo nyimre sompa hot bite ni ye mo adwo akwa aba mejosu menya mo nyame won hira pa enye nwanwa se udin no Emmanuel ka ho nyame no wo ho o mpasu asofo se ye mo waba so na obo adwuma yo meda o munyina ase Honorable na aba betwe ama obeka se ne ya frɛ wo mpani animi de wakwa ye de ama wo teachers bungalow no wo so wo mani aso papa na de ama mesha se mfiri ho bra wo ba ye befa akonwa no se DC ansa na wo beba minim so obo nto afa empotam ho ahunu wo mo hawo ubedi DC no sade na wunya maya na wonam campaign mu a wuhu hawo no sa na aba DC na ete ana hawo no na eso sensa. Well, me da sepe sania osika ye no bra na me bonto ase ya to me swaba na me ye mhye begani na amba musa munya mampene so ahunu me modemo ya bebo tawo efa mpuntodwuma me ye enye honko a mansini akodo be se aduonu enum banke makodo be se nyensa 25 districts regions our Ghana and me moduma na akomede ene ngumasuya ya de adama kuma so pa yi
na sɛne wo sekan dua pɔnkɔ asɛm no dua pɔnkɔ akɔyɛ settler community a ɔmo ɛho kyerɛ ɔmo no ahodoɔ bebree mu na ɛdi kan ɔmo ne ayaresabea na ɛdɔ so ɔmo kwan nso so nyɛ na ɛdɔ so ɔmo ne nkanea na sukuu dan baako nso a na ɛwɔ so a na sukuu dan no nyinaa ayɛ basaa ɛno nti no na ɛsɛ fata sɛ yɛtumi ka sika na yɛde kɔmmɔ mfa no sika no bi kɔsiesie sukuu no nti na wagye sɛ yɛbɛyɛ baabi a nkwadaa no kɔsua adeɛ no na akwadaa nso bɛsua adeɛ a gye sɛ kyerɛkyerɛ ne nso so nya baabi papa de ne ti ɛto bisɛ dan na ɛwɔ hɔ no na tikyafoɔ tena mu a na ɛnyɛ yie na ɛmpan no agye afa na yɛde kɔ assembly ma yɛto ama nda me no kɛsɛ sɛnea ɔmode hu adanseɛ no yɛtumi ayɛ ɛno ama wɔ mo a ɛnkyɛ koraa no yɛbɛkɔ bie na tikyafoɔ no ɔnyɛ baabi papa de ɔmo ti ato woyɛ no fi hɔ nso a yɛsan kɔturo nsuo ɛwɔ hɔ no mo ama wɔ mo na sɛnea wɔwɔ sikaeɛ no nyankasa na de ahoɔden ne badwumakuo asi ayaresabea ɛma wɔ mo de mpa ɛtaale mu tutu nsuo biribiara ka ho na according to apɔmuden adwumayɛfoɔ no hyehyɛeɛ a ɛwɔ ho no sɛ ɛwɔ sɛ yɛsimiti start quarters ansa na ɔmode ɔmadwumayɛfoɔ aba yɛ a ɛno nso so no mesɛ ɔmbɔ sɛ afei nkɔ na yɛwie yɛn nso so na saa adwumadeɛ no yɛyɛ adeɛ ama wɔ mo a anɛsefoɔ no menya bɛgita ɛde ɔmo ti ato na yɛde solar power ato soɔ na ɔmanya ɔmumu awohyɛmu sɛ ɔmbɛtena kuro no mu irrespective of sɛ kanea du hɔ na kanea ndu hɔ na kanea koraa mpo no mede akɔ Ministry of Energy ne Electricity Company of Ghana yɛdedi nkɔmmɔ no akɔ anim a menim sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ afei nkɔ na wie yɛde na yɛde kanea nso akɔma dua pɔnkɔ nti na deɛ ɛteɛ no ɛkwan no nso so ɛnyɛ na deɛ ɛteɛ no sɛ ade biara a ɛwɔ dua pɔnkɔ biara no ɛyɛ yɛn na yɛtumi abɔ mmɔden ama dua pɔnkɔfoɔ ɛnsa aka nti nhyehyɛeɛ mu no ɛwɔ sɛ yɛtumi fa bulldozer na yɛtumi twa kwan no nso so ɛde ma wɔ mu nti dua pɔnkɔ deɛ ɔmo nsɛm anaasɛ ɔmo haw ɛdɔɔso na sɛnea yɛn nyinaa yɛ no no kwasi buroni sɛ Rome was not built in a day nti nkakra sɛsei ayaresabea no yɛkɔtɛ sɛ wie a yɛyi ɛno afiri hɔ agomasua yɛyi afiri hɔ nsuo yɛyi afiri hɔ ne sɛ akanea ɛne akwan. Wow. Ona boy yɛbɔ aba so paa ne wadwumaden a wobɔ na mpanin sɛ yɛ amoa efiri baabi ba woyi a wo kan sɛ aban maamu a amoa bɛn bi ankora ɛsɔ mu sɛdeɛ yɛka sɛ wode NGO ne bɛsi chip compound yi saa ensakɛseɛ no sɛ aban deɛ ntimi nnuru so a o lobbying skills no ɛne da so hɔ sɛ wɔn mo a ɛbɛboa wo ma wotumi yɛ chip compound no foforo bɛtumi afiri wɔn nsɛm aba na yo medase dwumakuo no sɛ na yɛsika no ɛyɛ mmea no dwumakuo yɛ mmea na meyɛ akɔfare bae ɛyɛ fɛ no Burley Osa Victims Aid Foundation Buva na mmea ankasa na merese funds mmea ankasa masan so atwerɛ nwoma a metɔ no ama no ne yɛ ɛwɔ online nyinaa aborɔborɔfo no metɔ no kɛse nti ɛho sika no nya nyinaa no sɛbe memfa ɛnne ne wɔma no mu mede bɛboa ɛma mpontodwuma ne apɔmuden ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ha sɛ yɛ na tɔda sɛne mpanimfoɔ ka sɛ baakofoɔ nsa nkata nyammiani no na ahoɔden no wɔfam a gye sɛ wopɛ aboafoɔ kakra nso ka ho a ɛno mɛde dwumadie bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ 28 ani nti no yɛgu so a yɛtu anammɔn na menim sɛ sɛsi a nsama bɛyɛ so chief executive no deɛ once a dua pɔnkɔman nso ɛsɛ pata sɛ ɔmanya aban mu mpontodwuma mu kyɛfa no ɛwɔ sɛ yɛtumi hwɛ ma ɔmo so nsa ɛka na ɛnkɔyɛ sɛ ebi a yɛde kɔ baabi faako na mmom ɛhia na hia sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo nsa ɛka baabi te sɛ ɛwɔ kuro bi wɔ ha ɛfa ne pampati a ɛbɛyɛ nwanwa menua sɛ mansini mu ha nyinaa no ɛno nkoa ne kuro a ɛwɔ ase yɛ a ɔmo ne sukuu dan ɛnso so nkuro nyinaa teka ho ahyia na ɔhyɛ mfimfini yɛ a ɔmo mmɔfra ɛnante ɛtwa kwan tenten ansa na ɔmatumi akɔ sukuu ɛfa wɔ pampati a ɛna amino ka sɛ yɛsi sɛ unit classroom block ɛne office and store yɛ a ɛnkyɛ koraa yɛde nnua bɛgu so no nkyɛnse na yɛ plaster na yɛpenti kama nti no me mpontodwuma a yɛyɛ no yɛhwɛ kuro biara ɛne ɔmo haw nti tɔda a wobɛka sɛ bi a wode project mmienu akɔ kuro baako so na wohwɛ mu a na ɔmo di ɛsɛ fata sɛ yɛde ɛma ɔmo. Wow. Honorable yɛbɛgya wo nam am wakɔ sɛ woyi kuro a wobɔ din ɛne dua pɔnkɔ ɛto nkyɛn a
ase how no ebi anya ho nko anewo saa bere ya wo kasa wo sompa so yi wonu ma eka bi ebem na wo musika nso bon sai pe ba bi kura de akwa akoye mpuntudwuma pi na etiew se bo wo hawa hodo a obedi DC wo hunu a wo mo fam wo mpuntu mu a sa hoden no wo ho pa ka obedum aso wo mu bobo bi so ne yentiew yo me da se sa wo hwe kuro bi te se oyira na me no ka sei oyira ene adekuro ene bo aman mutwe ayarasa bia nso so eni ho wuye ne fi ho a ba bia teacher for do omuti beto ene nso so ebi ni oyira sara nso so na wo ko ba bete se abroma kwa po da ankwankwa bia wo promote na be si ayarasa bia ho ne mum ba bia anasefo anansa pom da jumafo no ede omuti beto nso so no ade a ha adwen pa yi ebi ni ho no ma ene nso so no yehia emwa yenkwa bijan so abijan nso so nkania ni wo sele msi kan ye no ana ekwan enche na ekotwa so na afi nso so no wo hwe ho no ma ayaresa bia so eni abijan yi se omofoto mu a be pie ekwan na kotetrem na ansa na omoto aso so akodru tetrem sara nso na okọ be bi te se banko so sukuu dan ene afi nso so ne ma bebre titro ba bia makwa be biga ni nyina no ayade a adwen no unse yemansini nso so no yemansini foforo yifri efedia kwabre mu a na ye kuropon ne kode okre ti ye na ye ba ye ne mfiedu kwa ye nyan ti no dwumadi a wa ha fe no edoso pa yi ntina me dwumadi a me de na chemu miensa me lobby me tu kwan me ko institutions ko lobby ekopre edeba na ba konso administrative and office na ba konso me da visit project site ti ebesre ono mo so a mo yankwankwa mu nnimaku a nsha abanse a yankopon nhira wo no omo di dwuma omo consider the tribe district and answer mansia hodo a omo so omo how bebre mu na omo mba fi da kwabre no fomra ya yi nkete se obi bia baba bia so no ne no company for no company for so ahye no adumunyama efata na me no kasei yankopon nhira wo na se wo di sika be bo assembly through the common fund administrator no omutumi adumaku kwa omutre krata de commissioner general ema saa sika na wode beboa ye no yetimi ete free tax na to a wosanka utiama omai Ghana no eno isa akoya ni na ewo ho no ona ba nwumre sompa 106.5 FM Accra yene ye nkurabata ni nyina o man mu ne amano ne ye de wase pa na obra wanya de abaye na drip machine no mo ho de ye adwuma ya juma ba ya juma anche kwa mpona yitwa kwanta kase ne penti ne patase kwan na tiyere bo juma mo na muampi ya de ekoso no wo ko parliament amate se wa boso pen aka mo ha ya mamuda MP de mentesa wakaya how parliament da but so oyere de kakaka on the national discussion in the Tahuno Metro, but say, yeah, how after it, and I said, constituency, the MNT said, Wahala tobacco crowd or parliament crowd. Oh, and they say parliament, no, or mutiu, Owaha. Would ye, my mouse in my back, I would de o cocrano. Yes, say, Jankada, say, Numera, not the obedient and Panson war. Enti wo dam panimfo adoma so mu ase na de keto bia tuato na fe ye de wasi yo de dika madam me regional minister honorable Dr. Frank Makohene say aja abenyina na wodi anim na otuyefo na o guide yen e wo yidumadi aje di mu na madam party panimfo ni na so ase ogidi e nyama ame na ne titu chief of staff ane obampani His Excellency John Dramani Mahama. Say onye mujidi na wode mansini sa ehye sa say na sina na mu ha sei na me so mangu na masia jumadi ne hihaya ankata sem no bibia no ye be ne sa pepepe. Na titu me anga say ma me honorable Betty Moldriso and Chief Alex Mood mu so da mu nya se and then your regional executives free regional chairman so regional organizer and all the other executives of mu nyina me da mu nyina se say abrinyina no omobo mu chidom na afenso so madwuma efo ame no moye adwuma ewo assembly ho
Unu say assembly adwuma no and party adwuma because or other technocrats or so or budget or procurement or finance or environment or works department or special planning or auditing department. All these departments about to the man or you did in Koyi. The madam say or more Ahufama and dedication on the year Duma at the time at tree. Now for instance, no more than an animal tankonia, I say, or Mumbo and Empire Bapa or mobile time at tree, I will mention has say. Honorable, nyame wanka ho na wadwem papa no na afidie mampani dia sa won sabia wontumi nuru butae no ho empo entra so ema okuromfo nso animumre nyam anwumre de wase na obre Mishimo damase oko afija kwabre na tifia fa ho a wona ye aban krache pani owura Emmanuel Jackson Aguma wono nchae ne yekoya yekodi nkomoyi ansa na no na ba bedu adikan aba betwa homfoni no e de akere yen wono na ekọ ho a sa ha no wokoko hu yi na timamufo de tu nanimu a wode beto so mpapa kese so na enam so a honorable MC wakoye sa adwuma no a ene eho animonyama ba ye di ho nkomo e wo pai so abusua ye didio wudidi adua na mu edu na timi ayo ho adwuma ye esanse wohia energy giving food eno na be ma wanya hoden na woye nnwuma eni ho kura ade amasika ba abotom eno sa no dokono ka ho eno na just hot kenke wo ma bone 3 Ghana cedis e de te wo ka no so na fe wakwa akoton edi so mfa so pefo na eye adwabo bi ase a wo behia dokono eye na aba yese mo nko bodokono no bi ka yesesa so aburo no mo beto bag mienu ye befo na wie nikanika bo nko ano etimi kan just hot kenke ho de no ema esom kra ma bi ka akire entifo ni kire commercial bank na chi e won kran domi asen na medi 0256 068 832 babia wo bia woto nsa frɛ awoda ne se yede ba na agya woto adi wo mfa so etiawa na yede just hot kenke yellow corn dokon papa bi ene abomu pa nam gu ho esi wanim na wo bubu ne ne chie untimi nie ene na ante apɔ no wonum ato a wo hia time heba mixture enu moto aduro pa no na enu moto no nso malaria timi de ba eno nso malaria duro tatahwe honama ya aduro ene time heba mixture ne echechi no eno ya immune booster enti wano nom time heba no na yin tontoma no bro no nyina afiri ho awie no bo ho ban anwumre wo mukutaye mu time da kase no so midimafo heba sententi Dr. Time da so wo de time ato ye nso menim yade eto so a wonko poku asema yira na wonko je ayarehwe na waje ayarehwe a wo ho atɔwo no sɛ be na yade ma wo nkyɛn bio ya twuse wodi dia fira no pa na manwuna adwo wo koda twuse wo sori anopa ya twi na yi amama ni nyina tugu wonu mu enna ho na nyahwa e wo wonu mu enye nka sɛ de be ya wakasa gu nipa so a wo besa ben wo ne wati asɛm no bio na waka che sɛ repeat anko France ni na be ka na che sɛ san ka ne bio do the two Pepsodent entu twi anopa sɛ twi anwumre ma remfi na betwi nso a menye Pepsodent no anwumre wo mu na kuta ye mu a kase ye no hot bite ye be dia mawo a ye firi no num mpa mu ye tie wuram no nsiamu na afi ne nkyire mu pa no ye dia ma abusua menkwansa twenye ye ba kase ye no ne nto aso ye de to aso hot bite kasiano ento aso ena yede emamo no yentu fanso akode abresamu aye woto ne nsem ojabum enfa ye ni enkyeremu ewo epoye mantemu na ekuapim north kroponimo ene yakwa akowre krobi ewo mpotem ho ya wofre ho setting kom areho sem bi efri ho eba ne nyina no ene se ababa bi a wono wanya mfinhia ne dunsia eyade na no memenda 14 February nimo ena wɔkyerɛ sɛ nwumre no mu hɔ na wofoɔ ne nabusuafoɔ no mu bi ɛsoma ne sɛ wɔnkɔpɛ adeɛ ɛmfamre wɔnom na wɔkyerɛ sɛ ababaawa no ɛkɔɔyɛ no wɔama biem abusuafoɔ ani kroma no ate wɔn ho ahwemu ahwehwɛ ne baabi biada wɔgye di sɛ ababaawa no betimi akɔ nanso no biribiada amfa fasopadeɛ bia amrɛ wɔnom na ɛno ɛna kromafoɔ no ka sɛ daabi wɔntena se ɛnka wɔn sanhye wɔn dam nifa mu wɔde hyɛ kronkron yi ɛte sɛ sɛ ababaawa sɔ no yi ɛnkɔ saa ɛno nti no wɔnom boa yɛ volunteerfoɔ te wɔnom ho gumu na wɔkyerɛ mu a February bosomi da na ɛtɔ so du nwɔtwe na kyɛ sɛ ɛyɛ enura ukuada yi
wonom enkwosha ateche bia na sa afro bia no ewo kro no empotem ho na baba wei wobutumu a chese na akwakwa ya rehosem wonom ekopagya na tikwa ho no obi de sikan ejam ho na wonom abɔ ne kwatere kwa na woda ho asemi enam so ama polisifo ya wonom ewo epoye mantam ani abresa krodom ya wode hwehwemu mapade asiase ahyehye so na wɔkyerɛ sɛ obi amoa sɛ bɛya sa rehosem wese nipa bɔfo a enam wonsa so ama no esi no wobetimi ama wonsa aso won paachi sɛ bɛya won so no emranim no wode ne bɛkɔ akɔgyina hɔ na sɛnea emra no ɛseɛ no watimi ɛde ho entansa abɔ no asɛm wesei ɛde ho bua aba bɛkyekyerade hye ye wɔ ho ntino mu nyinaa koto asrɛ wɔ mamu ne titiriw ɛne empotamɔfo sɛ wobi nim ensɛm popoye animu ya no wɔma polisifo anase wonyi wom asotere sɛ bɛya wɔn so no wobetimi atwe nipa kro na anase sankofoko no aba emran wei ɛne arahosam kakra ye no efiri kro bi efra ne tenkon ɛwɔ akuapem north kroponimu ɛwɔ epoye mantemu ba sompa kase ye de bia manebo ɛda mo na yesretwe de ampon sɛ wɔmfa akwada no ensie na Abraham kokom no kyekye busua so a wagya wɔn machi no ɛwerɛ emfama ye ene ya to aso no abusua Ghana Revenue Authority won maboboa no ne yewura na custom division no ye wo Ghana Revenue Authority won makwa akwache atekureta kai ya wo malodu enema ebi ye spaghetti bi ebi ya anwa enya asamketoa wo mo tase ne saa boneka no ma ye no won mo se kai no se wo mo nsuro tura anka wo mo kenkan ba ko mienu miensa etwam mako du mienu ani nyina wo mo abɔ ne makuru so a saa ne ma mbobɔ so yi ene wo mu na no ene wo mo se bra na wo mo ye adwuma ya na wo mo enforcement no edi dwuma wo de wenya tempo no so ena efiri no ndu wo mo enya saa hente no a wo mo di akira na no mu ena sade Chief Revenue Deputy Commissioner of Operation one Chief Revenue Officer Preventive Tema Collection wo mo kan bo mu a na Revenue Mobilization Task Force no and National Security for eka ho a wo mo bo adwuma wo Tema Custom Headquarters ho no na saa amaneboyi ebe bo wo mo se ka ne yedu nwotwe na aba besene ekọ na efiri akanu afa ho ye ebobom a akọfa kungurungu na fe akọ nije enti se wo munya enhwemu a wo munhwem na bia na agya bibi betimi abam na ano se ye nam ekọ bokina tetaw wo mu twahia ye nkrofo ya wo mu kura ne wo mu nkura bibia to makese na wo mu kwakofa ema binum ti nananam won sedo enti we wo mu nhwem empani ampa ne nuane ampa wo mu edi ni nswanso no ene wo mu hu se tracks no abie afiri wo mu gate ne electronically a wo motimi akenkan be se dumienu sa dumienu amekan wo monya eno pa achi aso ya aka be se kakra eka ho anka bedudu nwotwe no ende nhwemu mapa ye adwuma wo moni eda so tie akire sa bra meka sei sa tracks makoma dumienu no emudu ba akode yebetimi aka ne prenye premfa sa Ghana Ports and Harbour Authority wo mo transit terminal ho wo ma park ne nyina sa bra nhwemu mapa ekoso se wo no maka no nso yebenya wo mpa achi aso na niema no bra wo mo di free bra wo mo de kɔ enkratasɛm ɛwɔ ho ne nyinaa wɔn mo wo wie no wɔn ho so nsa abroba ɛne ne yama wɔn baabae na wɔde wɔn niema kɔ na sɛ wɔn afom mai dia sɛ tie bia Ghana mra na ayɛ sɛ bɔnwoma ye pagyagina hɔ na hu sɛ mo yere tetem no ebedi wɔn Yegyina soa ewo mu ewo kuaye ho ensem ho na koko board adwumekuo no ene Ghana ban ato kesa mo kyerɛ sɛ sania eniema asia yeretawe ewo omeye sikasɛm ne titru ewo koko nso ne boɔ ɛna afen so ne ntɔyɛ ho no wɔde ɛhyehyɛ mapa ye betimi atena hɔ da ɛde mfasode mapa ɛde abrɛ Ghana ban na ebi nso aka akuafo no ɛde egu akwan mu na saa hyehyɛ no bi ne sɛ wohwɛ koko boɔ ya na aban 2025 ɔhyɛ aseɛ na wɔtɔ no a wɔse wɔhwan sika no so 1,000 Ghana cedis enam sayo so nanse ho nkasa ye de eye pi sunsuro ya yede mo amanebo nyina ede amamu na aban no sika
855 million Ghana cedis ede ama empanyimfo se won fanhwe na won tuatua akuafo ya 2025 na ekwa awieye no woti won koko ede baaye ema krachefo nso ekwoso pride ma ban so no wonya entua wonom ka na nhye we se ya baaye ehu nsem no amadom community tu won koko apa Ghana fo dodo na akuafo no so no kasa essence wo mo kyerese aban no ayesa wone wonom ani ne ye enam sayo so panyipa ye na wudi woni kyeremu ewo Bogatanga Central waye wo mra hwebedwani brekoda wudi woni kyeremu ewo mra hwebedwamu a bedwako ya wonom ehwe sikasem ene ho ntotoye so wono eni tetere ne yewura Isaac Adongo wo kyerese aban ne hye wode abade de hye pentie nyina ye ntakyire na papa so opa homa so no enye nanu modani nyina da Ghana fo ye ho nsemtia. From our colleagues, and they have tended all of a sudden to pretend as though they are the people who love the people of Ghana. When Ghanaians were very clear that they were enemies of Ghana and didn't want them near the Flagstaff House anymore. The bottom line of all that has happened is that some amounts were owed to cocoa farmers, and the government took a decision to repay those monies so that the cocoa buying companies can settle those outstanding obligations. I'm happy to report to you that this morning the government has released 855 million for the purposes of paying those outstanding obligations. But permit me to say, ladies and gentlemen, that we have decided to introduce a number of reforms. Ebusiafo anudisemi eyewura Isaac Adongo na kasa ni nyina da to dwa wabra na wode ensemi ebo eyensentrefo ya wonom etonkra ewo mrahwebedwam ema ye ne kasa no wasan etoa mu biem ekyerese wo hwe haw ene abenedie ye nei aba beto kokko board ene aban so ya ebiaka kokko akuafo no a enho entansa wodo to sobo kese na nkasa no wo kyerese aban dada no ene ode ebebo ne sanse ne ma wo ye ne trokan wo na akwan so enhya ya wanfa nwu akwan mu nte no eno ena enam so a amana bewie enne de ye hui. Cocoa Board entered 2025 with roughly 17.8 billion in loans plus significant operational liabilities. So loans alone was about 17.8 billion by the beginning of 2025. And if you add this to other obligations, you will soon come to realize that at this point, Cocoa Board was bleeding with an exposure of over 60 billion Ghana cedis. Certainly, that vehicle could not be sustainable and needed to be addressed. I just want to tell you something simple. You know, what is the name? If you have a basket in which you put water to drink and the bucket is leaking, do you fit the leak before you put water inside, or you continue to put the water inside hoping that some will be left for you to drink? So who say ensuo egu basket anase kentemu na enwuna ede na obeye obekwoso ahwa se ensuo ni nwunu na wunya ni daso se ensuo ni bi bekamu ana da bi ye paade ne ye de atale to se be ya kakra na ewom no ebeka ansa na ya pebi ede egum wei eye Bogatanga Central mrahye bedwane ya wono kro ya wode woni kyeremu ewo mrahye bedwamu abedwako ya wonom hwe sikasem entoto ye so wono eno ba no deni se chairman etua no yewura Isaac Adongo wono ana ye Tamale Central mrahye bedwani na saa nkomwe ho no ena bosheba Isaac Adongo ede beto so achese sede Cocoa Board fo wo atete wo makatu aso no wo mo keka bomu a 5 million Ghana cedis de ebedu nanso eno no entimi mpusu kramoche se be na Cocoa Board benya na yegina so pa just 30 billion Ghana cedis. As we speak now, Cocoa Board requires no less than 23 million Ghana cedis to finance its ongoing operations. Looking at being able to raise working capital of over 30 billion Ghana cedis. That 30 billion is not to pay the 60 billion they've left. Ora Isaac Adongo, Bogatanga Central, mrahye bedwani, wono ene de sansemi etudwa e mrahye bedwafi. Asem kroya ena kane defense minister edema wo meya ebreya ye kase wo ye bimbila mrahye bedwani ena wode wani kyeremu e wo mrahye bedwam so a bedwako ya wodom ehwe nuane kuaye ho nsem na afenso kokko ho nsem kan so wono enso e wo mu bi na wa kyerese ensem a ye Adongo ekeka no
wonja na yenso yenya itie na ese esemu a wo kene nyina ne enso biada enyina mu na ne nkyeremu ya wode ma no ene se wo hwe aban yi ene ye ahodo ya wo ye de kire kokko akuafo no a eye tirimode wase wickedness ena aban no wo pre kokko akuafo yentie wono so ne nsem no emu nkyeremu esi ase. Government should have built at all. It's not the first time that cocoa prices have slumped. In 2000, the cocoa prices slumped. It got to a point that Ghana, Ivory Coast, Nigeria, and I think Brazil wanted to actually ban the cocoa beans because they had manufactured synthetic cocoa, which looked like our cocoa. It looked like this, and so the world market price slumped. And Ghana and those they took the decision to ban so that they will have less cocoa beans, drive the market up. But even that Rawlings regime refused to reduce prices because in our history it has never happened. Never in our history that cocoa prices have come down. It is always until recently it's been the highest foreign exchange earner for Ghana. We sell cocoa and bring in dollars to help us stabilize our currency. Until recently the gold is catching. Gold has overtaken it. Otherwise it's always been cocoa. So cocoa farmers have always been treated special. You cannot and should never attempt to reduce their prices. Build them out. 2. In 2017, 2018, it happened to Akufo-Addo. The market slumped to about 30-40% lower. Enye de edi kanye bia sini ese kokko obuo edwaman so no yate so na so no eyade a abanya sabre na wo no 2017-2018 said de wo sika no wo so mo no okrakra ya wa ma akuafo ani anyo mo totontoto said de yewura mahama wo ma akuafo nei wani aye won yaye no chese efipi mienu krampo no so no ebi esie ni nyina mu no aban ne kopa sika ede so ano ntene yewura mahama wonyai se wode enema bi ni nsem bi eyi na no de wo ye ne de wickedness etirimode pa ye si ase ne boden na woto ede ama akuafo no chese eba se ya eye kokobo ya hwe ya na galamsefo na kokko akuafo no wokoto won sa ase de amom se be ya sika ebom sika bum wo beje no atimi de asiesie wabrabo ama bibia nso de akoma ne sade a na wo meye ko benkum anase eko ni fa yewra Dominic nitiwu na wo kan nsem we nyina yantoa ensem no so mfama mo ya to aso a kokofo na wo maboboa no ne yegina na adehye a wo modo koko no bi na wo sahwiyo so dwabo so na afi bia west afa ho wo mo se sade timamufu adua koko no wo mo se di koko ho nkomo keka kire mampani no anhweye wo mo be se ejata no ama jata na nya ameme de ntia wo mo kasa ne se wo mo se asantema mu wo makasa apoe mantemu wo mo nso akasa nenso ba bia wo mo dua koko no ne kase pa ye noa ne wo ma de nyina wakoma da so ene na ehwe wo mo no sahwiyo so dwabo so ene bia west afa ho wo mo dwumadi a wo mo dia no enti wo mo de se wo mo hu sakasa aba ne te ye kire enti wo mo aseda atworotworo praka so aba no adada yen ebio wo mo say the price cut is wickedness. When cocoa board fails, don't cut farmers' pay. And here they were matro. And I feel Mahama is more dangerous than Ebola. Womatro no placards and so. Now, woman Simbini. And we are Koko no and they be say that Koko Kuafo go on street demonstrating against the government. Ebisi da we this year when we are Kuafo wo mo sa hwi so biabo so bia west ene na afa ya kontomra nyina aka ho ene na wo mo bosunjetire obi nso say there's always a first time for everything else Ghana Kuafo kokofo ekọ demonstration no na ese de edikan ni internet de ne a de achi a ebete ne ye hu asem foforo yento so na yemfa ye ne enkyeremu ewotetawo ewo Burkina Faso na wo hwe enano adame menda 14 February no arahosem ene wo ye ne ya eto o my Ghana dehye ema ye bopusa ewo my Ghana mu asenum no a na ano ode ne nyina ne se adwadefo ya wodi tomatoes hu dwa no wonum ekope bibi ede abama Ghana fo nso yenya bi ede aboya no pipipi so no wokohia wokofri kwan mu wo ema enam so
Penyifo dodo na na ekasa ma penyi John Dramani Mahama enso edina no atomo bi ya yekasa enu ada wone Ghana Armed Forces for eto kese ama enipa miensa na wakasa eniema wesi anasensem wesi wonso no wotimi enya wonkwa edidi ye na so no na eprekro de ebi adole wonom no wakotabre wonom efri wo eba Ghana hasenom ya 37 military hospital yekasa ya no womuda ho a woje ayahwe yewra Mahama ekosra wonom ya wakansem de edigu wasom na ene ya yekasa dwumedie kase bi ya no eye ECOWAS Navy Chief Summit no eye ECOWAS eko no asrafo empanyimfo ya wowom wonhyiamudie na akoso enkranpompuni mantamasem ne dai enam sa yoso panyipa ya no ECOWAS woye emansoafo ya wohwe amanyosem eye asomdue na afenso bambo ho nsem so mekire ECOWAS Commissioner for Political Affairs, Peace and Security Yered Monyafo Abdel Fattah Musa wakasa etia ene yobones fosem ya ekoso ewo Burkina Faso se adehia waga na hasenom etire ni tire nka yenkasa abontesofo emefanko na mode nka ya nemu a ede be edesi se chejamase amatumpa na etia todom wese kwato Ghana fo eso hye wo mo so ye ekwawi akire enipa be se nwotwe wonkra ahwere wo mo sa no wo kyerese eyade a ewosie nyina ye kasetia na wode atodwa se ekwa seta mpanyimfo achi na wo kyerese baby bia da sankofo kro wesei wo hye no bambo adwumekuofo ne abampanyimfo wonom behwe so obechi wonom na wode mo aba begina emranim se beya won so ne beya desuade ede ama afoforo na dankwa mebi no ye okire bi no wobi nso ankodi saa enema etesa ne biem na ochese Ganafo enka wakoma emfanto yemesan se ekowasiko no wota wachi pampe se bage eni sukuni eno ho nsem kakra emu amanebo na yede amamwe eno na donkuma wo Ghana mrase badwafia wo sahene Alexander Fenyoma Kenda wo mano no wo mo nso atete bi dia ba se tumi a mampani wono ena eye wono anso de timi pamo ehye no nkwan ne nsem no emwa ma ye bambo ne ntimi nyina firi se ye bambo so afo edane toy na National Security Coordinator wono nso kura na mano besi sabre ya wo munyi obi a wo hwe bambo so na nso tumi no hye mampani nsem na se bibia wo no ho no obeka ni prince security bill no atonsum. It appears that this bill is more founded on partisan political interest than a national security interest for good governance. What is being proposed? So much power is being given to the coordinator. It is not clear how his powers are going to be fettered. Mr. Speaker, my submission is that if you give such powers to the coordinator and you do not provide for a clear path of responsibility, accountability and oversight, it becomes problematic to you yourself as a government. There will be the need for the minister to sit with us as a house, do further winnowing and incorporate the major concerns raised by the minority on this floor. Na boss ansem so wie ya na soafo hwe efisem so yewra muntaka mubaraka woye aswasem ra sebedwani ensu nya adaje ekyerechire bill num se so osahene ntiase a wo kire mu sei for 20 in the act 1030 was the role of the minister for national security. If you work or if you got anybody that have worked in the space, we tell you that if you are not careful, because he's supposed to coordinate all the activities within the space. And if you assign or leave a ministry called Ministry of National Security, that largely is supposed to play an oversight. Eni awoti ye eya omaya fisem so afo yewra triple M Muntaka Mohammed Mubarak ena wakyerɛkyerɛm ewo badwafie ho sɛde yewra Fenyoma Ken wo sika bill no ho asɛm no ena wakyere obia ne nadwuma na ne kasa no wa ma no ampem wa wɔkyerɛ sɛ wode wani kyerɛ mu ewo my Ghana mu hasɛnu mu a ye bambo ho ensensem no enya de wɔso my Ghana de hye bia na setemamuni anase bia kofrikwan mu ni bia ede betwitwifom ewo my Ghana mu hasenom enam sayo sonte no wonom apa eye National Investigation Bureau NI before wonom enase ensem bia efa bambo ho nsem no ba se bia wo bi ba bedi yembonefosem wo mu ne detective afa wonom timi ye nhwehwemu ya esi ase na wonom atimi aboa a prevent niema bia ebetimi
betimi ede wo haw aba ye bambo ho ensemo na wɔkyerɛ sɛ enesa wode wani kyerɛ mu ɛwɔ wɔn dwumadie ne mu ampepi na no enwumaku ahodoɔ bi ene wɔn din no NIB no ɛyɛ akɔsɛ ebi te sɛ sikakrabea bi ɛne National Investment Bank no maka ɛno yɛ NIB afɛn so no wɔse security agencies ni bi wɔ krampo no a wɔnom so NIB ɛne da wɔnom so na wɔkyerɛ sɛ brachɛ nkwantabrɛm sɛ bɛyɛ wɔn dwumadie no obi bɛhu sɛ ɛyɛ way pote ɛna wɔnom ka na sɛ dwumakuo wɔ sei ɔbɛnte anasa semesi ɛna ɛyɛ wɔ ne nkɔyɛ sɛ NIB ne nte no wɔnom ɛsa ba bɛyɛ nhyehyɛmu foforɔ anasa ɛnsesɛmu sɛ bɛyɛ a kane BNI ya na ɛda wɔnom so ɛyɛ Bureau of National Intelligence no wɔnom asan afa ɛde ato wɔn ho so sɛ bɛyɛ a ne nyinaa mu no ɛnneɛma bɛwie mu die ɛde ama Ghana yɛn bambɔ ho nsɛm soɔ na wɔkyerɛ sɛ wɔnom de bill no akɔ na no so na wɔnom ahyehyɛ nneɛma yie sɛ bɛyɛ a saa nsɛnsɛm yɛ tɔ da bi a ɛbɛfɔlefɔle bambɔ adwumakuo BNI no na ɛnso na nte saa ɛsan sɛ din yɛ a wɔkita ne nte no ne nyinaa ɛtoɔ ɛtumi atwa yɛntie yɛwura mu ntaka ne nsɛm a wɔde to dwa. Significantly among the things that we needed to change that warranted the introduction of new bill is the use of NIB, National Investigative Bureau, which also matches the bank's name, National Investment Bank. The Speaker, unfortunately, we have a situation where when you say NIB, people are wondering whether you're talking about the bank or you're talking about the security agency. So, Mr. Speaker, one of the significant things that we're trying to do is to reintroduce the name BNI. But this time, even though the BNI of yesterday was Bureau of National Investigation, this Asawasi Mrashe Bedwene ya wasan eye amanyo esuafo yewura Muntaka Mubarak Mohammed nano disem enitwegu ye. Affirmative action bill no so nya te ho asem a de e pa kira ne se emma benya no pa e wade nyina mu na nsam so. Mama Agnes na momolate wodi ato so che se ECOWAS consultation meeting na wono mokoye ni nyina no e se emma benya baabi agina enya wo mo nko woni mmabunu na saasam no wonya adaje e kyerɛkyerɛ ho nsɛm kyerɛ yɛnsa ntwiro ni na na oponkyekekudi e kyerɛ nkasa. John Dramani will continue to ensure the full and effective implementation of the Affirmative Action Gender Equity Act, including the operationalization of its legislative instruments and strengthening the enforcement mechanisms. As I conclude, I wish to reiterate that Ghana stands ready to continuously work with the ECOWAS Commission, member states, development partners, ministry departments and agencies, civil society organizations, and other key stakeholders to promote the shared agenda. Na wakasa wiye no, ena ECOWAS Vice President Damtien Chinchin Bijida wanonso edne de etoso. In light of ECOWAS's Vision 2050, which places people-centered development, human capital, inclusion, and resilience at the heart of regional integration, this legacy project is not peripheral, it is fundamental. Honorable Ministers, please allow me to address you directly. This legacy project is not a regional initiative to simply be implemented by member states. It is a framework to shape with you and championed by you as ministers responsible for gender equality. Wano ene Vice President Edema ECOWAS Commission no Damtien Chinchin Bijida ena wakasai. Yanko ensem foforo mu enkrata tintin bi every Civil and Local Government Staff Association of Ghana CROSAC for enchen ababonten na wonom empanyinfo meche National Executive Council no nek no na wonom so edekrata enam wonsa so ba ye no wo kyerese ensem bi wo ho a aban no ene apedie soafo ene wonom edi ya akwaya se kotoma mefa aba engro oto agro no so de enye agopa ya agobone na wani enje ho enam sa yoso ntene wontena sema aban no ne mpanyinfo enye wonom eyibone se ntene obeka sa wontiri ho ayi ho na wonom krata ya wode ba ya ne se wo hwa aban no a Free Best 2019 ena wonom ene omadi kasesie efa wonom aketua ho nsem emu sisai se beya odbetimi de egu akwampemu ede ama wonom
wɔnom na wɔnyɛ die ho nsɛm so no etimi atoto ye na so wɔkyerɛ sɛ aban no ɛmfa wɔn mpɛndondo ya wɔde wɔnom akɔ akɔhyia no aban na bɔ memfi tanduku de akyerɛ wɔnom ɛno akyi krampo no condition of service nneɛma ahodoɔ yɛ betimi aboa wɔnom ɛwɔ wɔn dwumadie mu no ɛno so krampo ho ahomobɔ hyɛ ahodoɔ akɛse atela te sɛ wɔso nata so yɛ aban no ne apɛdeɛ so afɔ no de ma wɔnom no ɛdo so akɔ akɔyɛ hweboada na wɔkyerɛ sɛ sɛnea ensɛm asi kɔ no wɔnyɛ funu ayɛ wɔnyɛ akyenti sabea kasa deɛ opusu nyaka wɔn bepusu wɔnom ho na wakeka wɔn ho sɛ bɛyɛ amanfoɔ bɛhu sampa aban no tebea ya wɔde wɔnom wura mu no ɛnyɛ tebea pa na wɔn hwɛ na empanyinfoɔ enka bi no nto ho anamɔn anya saa deɛ a ɛkyerɛ no so wɔn so ɛka wɔn ho a maganafoɔ mɛka sɛ na ɛda bia saa na moteɛ ɛna da bia saa na moteɛ na wɔkyerɛ sɛ apɛdeɛ so yɛ no sɛnea wɔne wɔn adi kasasie empɛ bɛ deɛ wɔ hɔ wɔnom asan entiasia pam sɛ bibia bɛkɔ yie na aban no so ɛnkasa wɔ ho ne nyinaa mu wɔnom abɔ mu so nanso no ɛnya adeɛ kosi aga no wɔkyerɛ sɛ maakye bosom ne ɛtɔ so nkono hwebe sɛ wɔnom anhwɛ na deɛ hia wɔn mu no wɔamfa ama wɔnom a ɛne ɛsɛ aban no kasa wɔte ne strike no wɔde bɛhyehyɛ so de ama no wɔsɛi ɛyɛ krataa yɛ agye abodin krataa de akɔakɔyɛ adwuma mpa no wɔn nya nuru ho anamon bia ɛka sɛ wɔn ntu so wɔn ntu ntinkra no kyerɛ sɛ CID foɔ a ɛfiri GTech wɔn ne GTech foɔ koraa akɔyɛ ɛkɔfa adwuma wura no ne yere ne mpanimfoɔ bi ɛka ho na suani a agya watuatua ne bibia anka wɔkɔ school na wɔka wɔn a ɛka ha nwɔtwe ne ho akɔdi nsɛnsɛmɛ Abdullahi Rashid wɔka na kɔsɛm. Actually, the GTech people, they came this morning and they did some exercises and they asked us about some questions in the classroom. And later on, they went to our hostels and do checkups. They recently came back, so they told us that to go home, they close the school, and they work on their possible best to repost us on different institutions so that we go and further our education. We are suafo bi a wɔn agye sɛ wɔkɔ sukuu akɔgye nteteɛ ɛwɔ Royal Nursing College wɔtafo nhyiaeɛ so na GTech foɔ se nya de a wɔn aduru accreditation status nti wɔn empere a yɛfa mpanimfoɔ bi afiri hɔ a wɔdi nsɛnsɛmɛ wɔyɛ ahɛnwɔtwe ne akyire wɔn mu bi ɛna ɛkasa yi na yenwura mu wɔn monyafo Abubakar Sadiq yɛ aban krachi panyin na wɔde nsɛm atodwa ɛkyerɛ sɛ wohwɛ eniyɔya ahodoɔ ya ɛkɔ ɛwɔ ayasɛm ɛwɔ ne mpɔtam anya de anema ɛhyɛ da ɛto yɛnte no ebre ya yɛkasa wɔtu anamo bi yɛntie sɛnea wɔsi ɛde nsɛm ɛtodwa ɛwɔ nanamotuo ne ho si abashi na basi si chikompa si babo si mo pe for din komo na e go be se ene mo be din komo na yati ato yetoria na agbiri na ne ma o se de bia ene ko twa din komo na yati ape e ja wa to ni tutu na mo a da me adom yati aye kata sema ya twa hoka bibia e bia wi me ya tese ne mo mu beba ama official handover ti handover we are so the engineers so around ya go be we si aye na ebe mono na iwe ba kora ni na handover e ma health for omati amaniji ya ma ya na ti se na chese afọ Southwest mesiri ni mu ena asem we say every one DC on munyafo Abubakar Sadiq nchen eto edwa na senia panyipa ya wono empepe ya yekase wakosi facility kese ede ama wonom no owurayire Agata Amoaten Boahen wono so ekire ensemu ede kire ye nyina no eye aseda wode emam panyimfo. Today marks a great milestone in Bonkwaso community and its environs. The day CEO, that is myself, and the management of Maranatha Hospital officially hand over the Bonkwaso Maternity Clinic to the Hafuano Southwest District Assembly Matkaso. On this special occasion, I wish to express my gratitude to all the staff who worked with me all these years.
Ebusia de na facility we say ya no eye apomuden akache ya enkrofo ya wonom ewo empotam ho kwagya ya sa no sabre de DCE etremu a wonom ehwe na wonom asom sebe ya enema bia ehia wonom no aba be ye kroni dia prekope na wonso etimi aboa wone krokra mu no assembly member na se krokrache ya wono ewo bonkwa so wono so edensam kakra eye no eye aseda eto edema DCE ede na pamfo ni monyafo Francis Kwaw yentie esem wono so eka ye ni bi da wona nya so na we dey make them wahan elam ni ma fit enti e bae na yina yan pa woni ni so bi ha se em se ne le statu wona bo patrick ni se e penso e ba ya ona bo plus e bon em ma ni na na kan no na yura bu ka sa ni ba ya ni e bon na ni no in fact tu wona mo bi emele se ne nya kan abam ni le fa sa ku ni so na na ni o fa mu ni se ye ma me so afano southwest impesua so enema hodo ye koso apomdim no na eho enkomodie no etimi atodwa ne yetwa ye ho abadansa na nsemu a yaka no ne moboso ne bi ene se poye mantemu ene akuapim north group ne mo ababa wa bia wonya mfinhie dunsia ya ade arehosem bi ato no a emimfo bi age ne kra ede afri ne nsem sada ena nipa be sa ha nwotwa wo yesuafo a wo mko Royal Nursing College Waterfo nhye so GTech fo se accreditation wo mu ni binti safo na kudi nsenseme Yera Isaac Adongo wono eni titire ni edema eyemra hwebedwem bedwako ya wonom so ehwentoto ye efekua ye ho nsem so wode atodwa se aban hyehye ya wo ye ewo kokko adwumani mu no amanfo nyina ente akire esanse eyenhye papa abusua ye ba ye kwa amonone America mampani Trump se die nti a wo se Iran ene wo mo kodere wo man kodere a ade eni ho ebeye won Yeah! She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui. A hana do one aircraw. Hey, and this Accra and put away the moon. And yet the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send between once and 8 years. Nusu mi connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa pege mu ama hodiam bam connection ne mu de we wo di ba de kro wo ba do kro wo di ba de kro ya ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wo hu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate TV Emma Akatuapa. Okre Emma Akatuapa ampa busua ye wie kase no wa amanone mampani Trump America mampani na boboa no ene yegina yi wose na anu nhye amudi a ekoso wo Geneva ya wosoma Steve Witkoff ne Kusha Jared wo mokoye no o na constructive pa na good na mom se Iranfo titru ne Ayatollah Ali Khamenei wa mam wo man strike deal no tratra se aso be nuclear weapon ade eni ho bedi no enti wa man nafu adu wo po wompo jere no eso no wo moyo. For years, you've been hearing about peace in the Middle East, and everybody's saying it's impossible. All of these countries are working together around vision of a Middle East that is free from the curse of extremism and terror. And now and by the way, even people with extremism and preaching extremism, they're exhausted. It's been going on for too many years. I don't care who you are. They're tired. They want peace. And now is the time for Iran to join us on a path. We'll complete what we're doing. Join us. That'll be great. If they don't join us, that'll be great too. But it'll be a very different path. They cannot continue to threaten the stability of the entire region, and they must make a deal, or if that doesn't happen, eno na waka no o se wo manya deal na che wo mo pese wo mo ti wo mo ba bi nka eno nso wo be ma aye wo mo kase ebo efiri so mpa fie hot bite
na efa na nkorabata ne nyina Damfopa radio France Abrochimam Paris Kingdom 106.5 Mankasim efa bi decoder na so ne yegina so YouTube ho Sompa FM live unya yen na Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra 100.7 Doma Henkro Doma FM wono so fa bi any affiliate ni nyina information centers ahodo a wono mo fa nsempa yede ebesomo Pepsodent ya ye ni mienu utwi anopa san twa anwumra anse wakoda utwi nso afa Pepsodent no time herbal mixture tafri jedro obapa time midimafo herbal center na just hot kinky eso yemu yede bre wono na wie ni wakenkamfo e triple man ajapi apam dada anwumre menemene aba Oheneyere mame ekua yeboa esiama bronya abrewatia yama monitia ekudon tomada roma yensori adwaso na test service prophet mangode wonfa entoaso ewo fidue mase Sompa 106.5 FM Accra enfamam. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd wo kura from me bo mamania. Na papa mo hot say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko bosim penemu. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wo dro US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US ha kura de. Na ko jejesi company limited age ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi ho niam dia. Obia se na kojejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adensi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kurano mi ensemua and we be en fufro yawo. Baku obua kwase pass kumasi. And baku so pokura se nkran ha. Obia se na na kodwogesi eye bemaba. E wa dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires. And na dua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de she e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya. Was our boo Aquateman, Tantra Hill, Iron City, a month from. Was a beer depo Cassianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no. Were beer depo Cassianso, our Dientum, a Joshua Accra Road, from a swat opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a month room. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Hajia Special, local foods, Abakade, and yet Dianini, you were Dianini, and young one was a Ghana, a hemfo, a Yakasia, wedding a Cassia, party a Cassia, Samu Pebebi, our best serve woman who say a buffet and Wamoye. Say ye local continental dishes. Will be a channel near Hajia Special local foods. Ewa hacho atomic equano so hono. DNT friendly local foods in the say. Any one year diania, not one more tam, tomatoes are pro, Merqua pro, Jena pro, Gallica pro. No idea yet diana say, ya bontina diane, a dianian bisa. Debbie Hajia Strunyame. 18 young one was a Ghana, a titire, say ministries, agencies, a cassia, a year a hemfo, nanano mahemamo, woman trans and woman
si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo se momfra hajia special local foods efise hono enaduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve hajia special local food pese wo fra eye 024 63599921 024 63599921 and answer 059 479 7215 eye 059 479 7215 for not with them. Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Abakra. And you won't hear passengers a gumi kaimi, a Hana do one aircraft. Hey, and this Accra and put them at the moon. And yet the Muampa, the said, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send between ones and yet. FDA